by yaw ena nkwala ne de yesa be info si die tutu e bamupum obi na wono di ho adanse se yemfa omra no kora no e hype kwa me nkoroma wu na wunya ntu nansi platform so kora no wo de se kwa me nkoroma na yenye se Omanfo mfre yemra 1978 men's boutique and traditional wear na every nananom ahemfo nananom ahema nananom achiame obi a wukodi hene anase akonfompo se wo ba 1978 men's boutique a eye kente nananom entoma yetutu eguso edeko ayie de de eya agefro kente papa bi edi kodwabo ase ope ahenema ope furugu ope neche ope chachao anase ope abahema duku ade bobo wonsa entoma wo be fra kente papa bi a obetu eguso de a eye 1978 men's boutique a location no ewo edum ye ben Access Bank bomoden na bra na eni yemedidwa na wonu hu da betumi afre wo 0265188889 1978 men's boutique was say na nanuma fade de a aha ena obenya na moroso mama nyina kwa abadom be Nyansapo kasa mfonyi so Nyansapo na waje so de amam sei san ne badwemba ekwa so ene yasa betena se bim se de munim Nyansapo ne yetena se ya na yese eyensem bia se bia ku se bia kronto aye Nyansapo ne da ho no eno ena ye manim difo boa yen na ye nyina ye bom ne yesom ye san ne badwemba kwan so ene sawre men sani fa so amene black power the black power born 7 days wono ena mene no ebebo enkomo ewa hanuma ene enkomo no eye Ghana enkomo ena ye bebo a yebetimi atwa fa baabia wura baabia eno ntikam yenwie no na ye nyina ye nya bibia ebe ya disuade ne be afutusem a yebegina so na aboa momen etimi akọ enkan black minia akwaba ndi osumini na ampomo ti sei oba de na nanama da woroma ntiapo ye de nyame ase na ene white ye say white ndi Ghana nkunimdie nko na ewo sa na ahwe omemu a yedi nkunim no enu nti na mabai sa enu nti na mabai enu nti na mabai na mentanhu se ukura bodua ene poma ebom saada ene no ekire sei bodua no ye tete nananom eno no no mo de pra wo mo ho e de kosa se de be ya de boni bi kura wo kwan mu a e betete na kuma no so ye ye nananom a na bibinti o ma ho den aba fom na so Ghana ho donti obosom poso sa akuti de Ghana eka de Ghana eka na Ghana no don hu no sa se wo ho nuti na maban sa me be kire mpanyimfo no ba bi a o mayi Ghana eno de akosie na wo mo ankasa eye o mo niema na me kire mpanyimfo so o mo hwe Africa niema ekoso Africa na Ghana so ya Africa bibia betimi asi de bia yakoje bosia de bia so ye de japadi na kosi place enti se ne ye last dia na aka na ne de akosi place na se bosia ne de na ekoso e wo man ene bosia kana ye obibia de bia so bosia enti ye mpanyimfo no eya bro anase boapayo mentini ema bia se bibia ye obia no wonim se ade bia hwe ye kura ye hwe asetena mu kwaje loan Ghana bosia ye madu ajapade ye so mbo ne sia nan se de bo antua ne yafa de bia Ghana so ye age bosia enti se dia asa akwaji die ne de koye ye port kakra yi electricity nyina de akosi place ye port ni esa de kwa na anase Ghana na mu ni de akosi place no epanyifo no mlabo nti me kire ne mo de akosi place edi asem ni Ghana ye besra o mo se empanyifo na ye de o man na mo nye o mo de yawo nananom kuro okay nananom kuro a wo kire mu sei nananom ahemfu kuro na president de bada ben nananom kuro ne de ma mo se bibi nti mo hwe so kakra ma mo nsa ne ma sa wo ye nyina ye ba be ye president ni bio ye nyini ba enti mo se wo man ya mo se wo man no e de pa na ye betimi aka se o hini we beja ye na president we beja ye e de na ekoso yi loan no so de agya na wo mo gi loan a wo kan ente 300 million ente 150 million million no so America no pa to enye dollar asem na ye ka na yesu ye Ghana ye ni dollar ye twa ye ni cedis adenti na de bia nti machines na ye twa sika no e de na ye de ye Ghana nyene se wo fa hudi na de ntimi twa sika ne mfa mo ye kuro hu ban ye fa hudi ni nkoduru ho sa o ma yi nkonson na firi ye nan ne yensa no mo de agu ya dwunim
eno na ma me gyan so na me e dey asem kra ni se social media wo koso wo tie news kakran so wonim de e koso se sei e wiase ene oman mu titiru se wo re de e koso e wo Kenya mmabuna kukuduro no omanfo ni bi so regionaye se mampanyini eto a wode do to wo mo so ene se de wo si bo man no ruto wo mo ni nye hu ye wo ye kire emprempren na mampanyini na asesa na adwen na tax no wo yi de afiri ho no ene me no ka se nipa ewu no aburudu e wo Kenya wonu se de wo man si koyi yanhwe a ebeduru be bia ma bibi sa de tunya yanhwe se sen e ba na se yanhwe ya eba ene hwente atem de die ne kwan nkura ka faso ka setie mpanyimfo edi so ene panyi akura bi bu panyi ana hwe social media ne ma yakọ social media enti se wo vi se twini dona se mo nsem o mo keke se panyi bi gine nelimu a obebu ni se wa panyi na eno na o se mpanyimfo no mo ma dwene kwaso se this time ne ya dwene ne na te se nkuto bi mu ena ye ni first na ne ekuta ya mo na na nya smartphone no ena akura 7 years wo di agro kuta smartphone bibia yakọ so bia no o hwe bi enti de bia na yakọ oman mu na yakọ oman mu na de bia no mo de mo pese yetena ABC di ma na mo de soja fo hunu nipa na mo de police fo hunu yente ese na akatakasa si wo kurowei adwira empanyifo bi so ma yakobu wotuo ekunkum nipa bi wo Ghana ha ewi akire kwesi sen ankosi hwe so enti wo fi se niam yakọ Africa no Ghana yanka ho ana this time we to na dwe na ekuro baba ma okunu baba ma na kunu oda sa asante bebre do muti to ho agya asante si ho enti se Kenya fo nipa bi no mutu eto ma oman niam ho to na mu so mo nya bone aban ne so be kọ so hwese abusua na nkasa ahwehwe wo mo akopim se wo mo so asefo so na be firi wiase ade na ekọ so oman mu lana ore se de oman na si adura ya dis komo pen kane no na nka ya asofo ne nananom e na ebu man no enne se de ya manyofo yi esi eye oman yi nana oman yi e woda achen Ghana man da achen ne wa o ene wo yire ne wo ma meso me de ne me yire ne me ma kamlaman so de ne yire ne ma entwen so obi beboa wo da emfa hye wadwene mu da so obi beboa wo adwuma na wo ye ne mo ani nkwa ho ne tu mafo no mu nsu nyansa no mo mfa mo abrabapa na wo so be di Ghana chi pa de mpanyifo di Ghana ekọ ne dia Ghana yenye save de bia on say last me kan say eniema na ekọ so no aka asofo yenye asofo be 10 na 5 yenye akonfo be 10 na 5 yenye malamfo ankramofo na yen parliament ho na niema mpanyifo no afi wo yen kai wo mo aso obi ante ye say yemfa asofo nya hwe yemfa akonfo nya hwe yemfa ankramofo so nya hwe o man mu na wo mo angasa eye wo ma de na wo hene wo ye wo hene anasa wo ye sofo bi na president bi ma o kakra wo mfa wo nya hwe wọ́n na nse kufu ado kwa so sorry ama kakra so ti ase waton wani monyam de akwaji sika entide mu no bebu enti yentena se okom obi na okom de ro den se me no didida anya ma ekoso man Ghana na no ye den eno na me pese mbisa se enti saa ne me ya wo ken nananom asofo ene nananom akonfo ne ade a wo ken yi enne no se enipa emu wo mo nipa mfa mo nya hwe a eye mo an mama mo ho kwan me na basa ne ne ho kwan me na basa yenia ne ho kwan me na basa yente Ghana ha na Lord Dan ba ye ene kufu ado frɛ nkramofo e frɛ asofofo se omumla me kyerɛ kwan e befa so ebesi ano o man ka se fasting na chini kura na Lord Dan anya kɛse anse nimdie ba no mo de kɔ ye omu yo mansa mfa wanye blan evrem akonfo ne e ka no kura no muzi e frɛ ye ye mfrɛ ye because ye kɔ e be ka no kura enye sika ade bema me nti me ka no kura kyerɛ wo sika se nkwa na ade bema me a no nti me ka ma no atoma mo man Ghana nyina asɛi ensi ibia so obi o ka no kura bia se enye enu nti na omo so mo mpa asɛm no na mesere omo se Ghana do omo ye no mpanyimfo na manyofo no monye careful ye na de 2 minima omo na ye ni president o Ghana o ahemfo ne anim omo e na kwa me nkroma da woroma obe fight ya na aja obe chichemu na aja mabe ye president se de nsuo ye na wia betuma aye sa enti se de mo na president ni ya president ba ye ye betuma ta dane president na manasa be ye nananom o enti omo nye careful ade omo ye no mo nyoma dwen se ba bi omo duru mo wie na obi lim se soja ban betima sa ba bie mu eso hwe Africa soja ban a ekoso Ghana yenye sewu sa hu Ghana be se Ghana yenye sewu Ghana yenye sewu unim se cheda tama no oba nyina na ye cool no ode ba o ya no ye cool ene no ode ba sanna hu no sanna me hunu se na ye cool ene na ye ba because Africa's company for be support no ye wo soja for bia mu Africa mo support no enti so mo ye mo adwene se ene mpanyimfo bi kasa kire na se masa Ghana de sa na mane ye so ene ode atene en se de wo kemi ntwa no se wo re ne wo kan ya na re aman en se akoye soja na emeburu no ene de wo mko ene di animu ena wo mo eye sa de no enti chada nso ye meburu o ye baburu
eti nana hu ne saa no so ho eti wiase wo no obi ya ade na de bia mo so be chechiro bi nsa agunachi na wa bone yema da won sa be fa na no ho no won sa ni no beti atofom ti say amanyofo so ma chechire Ghana fo nsa agu machi no mo boy yemu a o munya careful. Okay, mami misao se wo hwe de ekoso e wo Ghana mprimpri amanyosem NDC ani abre MPP ani abre obia enam nifa we nam bonkum we nam nifa na anu ada na Matiopogu prempe MPP epa ne ho entoma wo ka asem bi na sa na meba mami misa we se enne social media no obia ye ne ope enkwada emu mpanyini mu nkwada utusu se enne no nkwada na sese no omu ade no a won mo kan sama wodo e wo social media omu so bibi firi mpanyimfo no ho ana menua akola bi agu ade ba yaw ena nkola ne de yesa. Okay, eno na yewura e ka bi kire akufu ado no se amanfo de kom ne ni bre ena to abati amahama nti wa ba hweyie ni amfa kom ne ni bre so 120 yaw ena aduru ho no won ko so wetima pre 8 years no wa pre kona mo maka na mo nyina ye e kom ne yaw ena amanfo de yesa. Okay, mi bisa wo sa fi se yewura Matiopogu prempe e kasa me duru baabi no okan twi aya kan bodini ye Poku prempe no napo kanapo no ne ewu. Okay, napo na do na anim yewura Matiopogu prempe aka napo wo kan asem bi na mpesa me kan bibi free hack na me de mawo se minim sa wote ya se ansa na napo ebenya akwanya ama abe frank etuni abedi akire e de ama aye Dr. Alhaji Mahmoud Bawumia eni pa ese odi mutintim pa aye Kennedy Japan minim se what is asem na menyantie. Okay, ene okan pain ene se Kennedy na de kwade ya na MPP fo hweye okan pain se omo anyi Kennedy ama na me running mate ama Bawumia onye campaign fama NPP waka se aye asofo ni nyina no napo ena oye obia owon kaye owon kaye sanse o se wabo bebre ono Kennedy menua to bo me fa bibi nshem tamo me napo ba yewura tu ne fu ai se on hweye na Bawumia nu ne ho ai nti obi owon kaye ni kaye no firi he o se ne de futuo na no ode na se mfutuo obi o kaye de bia obi e turu fo otie so on kaye nka yewura tu ne fu se hweye na Bawumia nu ne ho no ene na nya Bawumia nu ne ho oh ya de Bawumia so wonu no oh wanu ne ho menua bombu ya bai na se mi kura menya nu ho no na se me so ma hwe bi enye nko na hwe fon so wo bi mi so wo bi Bawumia ka se wonu no oh wanu ne ho hwe yewura onka asem kwa wo yewura obeka bibi no onim de oka esi ni frani so beto boabo de nasi bibi so na ka wo ye ni frani de na akoto boabo bi wase hweye o na metetew na nyama Bawumia ennu ne ho so wo yi wo oyinu ne ho. Okay, na me pagya de free ode aba asem okoka ye ne ama wo kase akofa ntinyu aso aba na Ghana ba bia be fa bia enu na obia eka ebinum susu se sa statement na free na pa no baaye no ebe nya nsunsuaso boni e wa MPP amanyokuo no so meba bebisa wo eno ho ade na watem na nsutie okasa edit ya Kwame Nkrumah upo yetwi kasa na okan no e kasa tia onya Kwame Nkrumah no na ono no Kwame Nkrumah no fa ahodie no ne papa na gigi ya na ese ono no mfa Kwame Nkrumah nya hwe omu no Kwame Nkrumah de ewo mu se Kwame Nkrumah asantini bi ampe Kwame Nkrumah asem no kresem de me masem de asantini bi no a onim Kwame Nkrumah history obepe Kwame Nkrumah asem de mpena sem nim history zum mpena sem pa so ti ase pena be pena sem no ye se de obeye bo a o man Ghana ntira by say twotwo mu two se wama asanti agija se ni de obi a mpena asem by sa asem na poka ye ne se Kwame Nkrumah ye Kwame Nkrumah na dwuma obedi ye no ene na kufu ado aye che o mu nyina no na po onsan kono mra biem. Okay, onsan kono mra biem because Kwame Nkrumah ba ye bosia be na ka be na Kwame Nkrumah ja to wo ma ye yo Kwame Nkrumah kofa abrofo do mba ye usua de ni ya ne wapam no agikan na to wo no masua ye ede na kufu ado ba ye bosia waji bebrebe nya na bosia kura bi no wasa kwaji na anu ye enti omo ko hwe nkrata hu ba bi Kwame Nkrumah kwaji bosia eji aga na ka so ta se concrete road na Kwame Nkrumah gwe ye no ehe fa no ma ye bie Bawumia kan se omo be yen nso yenya hu ba akokra enti de no se Kwame Nkrumah akufu ado twa Kwame Nkrumah e kanti no de twa nana Ghana ko din sensementi no de twa nana ana se wu se sana na ado be bi ti Kwame Nkrumah ye be se e bosia ka e kan se bosia kura de ono no president obo bosia che Ghana president bi aba Ghana bia eno de ye no kre enti de no ma me ma nyina so wo sa asem a waka no bi anka se bi a wo ka na tra keke ma me mpe enyina so emfa ma na ye hu ansa na na adran kwakufu ado be ba no
ɔman no ɛka na ɛwɔ hɔ deɛ na ɔman no ɛdeɛ ɛne mprempren yi deɛ ɔman no ka akwakodu no ɛne na check ye japadeɛ so akodi kam so mayen why mɛboa pa eti mɛma ɔrɛ ho ɛwɔ hɔ no eti yɛnku anim na yɛnhwɛ ni sesi a na afei no yɛnto aso ɛmfa ɛmma mo sese mprempren ɔman Ghana ɛka yɛ deɛ ɛne Nananom Akufo-Addo ɛba yeye deɛ ababa bɛka ho so ɔrɛ bra Nananom Akufo-Addo sɛbie kɔtɔ ɔba bɛyɛ Ghana mampanyina asɛm ho anya sɛbio yifirim asɛm ho yɛ mpakyɛ wɔ ho kra okay kyɛw pa ne yɛ sorry okay sɛ asɛ wo yɛ adeɛ bi na adeɛ na wo yɛ ɛmfa ne kwam na wo pa nipa ne kyɛw we no deɛ Ghana fat na wo ka okay sorry bi anim nti menka straight ne nkɔ okay eti yɛnkɔ sɛ yɛkɔ yɛkyi na yɛhwɛ ɔman no ɛka na yɛdeɛ ansa na John Ejekumpufo ɛbɛba no a na sɛ ɛka yɛde no ɛyɛ 6.0 billion US dollars ɛka na yɛde ana ɛda hɔ no wobɛka yɛ Ghana ka no abramani bi me ho na metua ɛno ɛna John Ejekumpufo ba yɛ a ɔman no kɔ deɛ friend sɛ hipika afei deɛ yɛkɔ yie wie a yɛsisi toilet ne adeɛ a saka no mo de kyɛɛ na saka no hipik no ɔmo de kyɛɛ satam John Ejekumpufo ɛpɛn so no wɔmo de dodoɔ na ɛde kyɛɛ ɔman no ɛma yɛnya ɛho ɛmfa so ansa na Nananom Akufo-Addo ɛbɛba no na ɔman no ɛka yɛdeɛ no meche 2016 to 2017 ne no ho na de saka ne bae na ɛno no efiri ɔman ne hyase Kwame Nkrumah no nyinaa ka to bo ase wo kyerɛ me sɛ ɛyɛ Nananom Akufo-Addo ɛbɛba na ne ka wo hɔ ai ɛna Nananom Akufo-Addo so no ɔde bi abɛka atamless NDC bae ansa nti Kofo bɛ hye ka ne gudi a saka na wo ka sɛ Nananom Akufo-Addo bae na da ho na de ka ne bae sɛ Kofo ɛbɛhye ebi guye no ɔno nso bɔ obi ka ho ai Kofo bɛ sere na de kyɛɛ ai koto 00 ɛnyɛ nyinaa na de kyɛɛ sɛ no nso ɛnyɛ nyinaa na de kyɛɛ yɛde bi kyɛɛ ya enti no ɛka na da hɔ from Kofo pen so a no ɛnyɛ Kofo pen so mpo efiri Kwame Nkrumah ɔman ne hyase no ɛba besi Kofo ba besi Mahama so ɛne Nananom abayi ɛno na meka ɛde akyewe ɛka na da hɔ no ɛyɛ 122.6 billion Ghana cedis opepepem wɔ ha aduonu mienu akyiripo ensia Ghana sikam na abɔfo sikam Ghana sikam opepepem 122.6 billion eka ɛna ne da hɔ from ɔman ne ahyɛse nyinaa de bɛbɛsi John Mahama eka ne da hɔ no na emprempren no ɔman ne ka a yakɔ akodui no ɛno ɛna meka na me de akyerɛ we di sɛ wore enne Ghana fo eka ɛda hɔ no mo na eba begina 663.3 billion Ghana dollars no o de ba Ghana sika mu a more than 600 billion Ghana cedis ana ekda ho no it is a what 22 no kura e di free mu a na Nananom ba ye die eka wa bebo se mampanyini besi a wa boreye e de abegu akiri no no se ye ntua no amampanyimfo mo ba ye nyina no ko mu nyina de ebuma Nananom de no eye best times best 5 enfie nwotwepe no enti dia wo kan no kore enti ye be sere ye wura na po se osua we nyina na obeka asem wetre Ghana na onim se amanyofo de ono obaseja o meka de ye be kode atia no eno na esamimi nu mienu se ye mum ba be ka no kore de atia Ghana ewiase ho menua fanyimfo se wade bi yira na wanhwe ya obeye nipa boni ni asene de ofaaye vice president kekere ama mponi onyanya vice ni running mate mponi wo tu frank abo na wo tu na tie gu Ghana fo ani na se ye de ma wo be ye de a e de na wo be ka kire Ghana mo jeka we nyina ka kire so wa be ya ya ade che obi a wa ya ade for car ana wa ya ade for japade okay ano so ya asimbisa wa ya ade for car ye mo na abaso so wa bo Ghana ka afi check ni ma ye de akosi awo na ma me ene ma de akosi awa ene me no ka say ye wo form mo ewo my Ghana oil ayetu nanso oil no de minim ni say ye sha ase kra na ye de 10% ese no oil no ye de ase awowa ye ni hwe de minim ane say gold ayetu no eno so ye de ase awowa even common fan eye Rollins na ebobo sa afoto no se sika ye de betumu no ye de beboa na ye de ase ye Ghana account no eno no so sa ye de ase awowa ti bibia kotom kra nya dia enti se Ghana na ye wo no
Electricity Company of Ghana kra no eno eneme na wo kasa yi eye ankra bi dia e na wo ye adwuma eti eneme na wo kasa ni bi Ghana ha na ye wo na ankasa no minim de ye betumi de nsase ye bo akasa we de ho dwo 100% ni nyina na ye Ghana de ho dwo ebi ni wo debi aka nipa enam mu na ye no kra ye enam because eka na ye de no ye che ye no tua more than 200 million me so me tua Ghana ni bia me kwakwo tua sika de ma kufu ado kana wabɔ no ka me de bekwa koma ye wura na o de asiesie asante ya kase ye cha wo ka wo betua me de me ntua enti de ho no no ye se de bia ayi o manager pade adan na o man no mpanyimfo na wo mu mpɛ so mbɛka no kora kyerɛ yɛn na mo de de tenete na mo tubu yani abosom na mbɛka no kora kyerɛ yɛn no so a mo sese wo mo nya asofofo na anka Nyankopɔn adom wo mo a mo so bebie wo mani anko mo so bɛka no kora kyerɛ yɛn no mo se enye enkramofuo no so wo mo so bɛba anwem na wo ma hwɛ de asase no so wo kɔ no so akyerɛ yɛn no so a mo sese enye na ma abro ne katasese nti no enka ne nyame akwa me nkroma de ba yɛn no so a mo se enye ɛna kyese moa na musika die ne mo bosia nti enti sɛ sika na mo gyegye yɛn nyina de na mo de yɛ bo agara fresh HS wo ewe say aban yi na obi yɛ adwuma na sɛ ho tɔ na wotumi twɛ ba school fees ara ɛna one district one factory ɛno so we ɛno so we ada wo district mu sɛ o ma yɛ factory ɛwɔ hefa kyerɛ me ɛ sɛ wona wo so na at district mi hu bi hwɛ kwa yɛ nam so boho kura nya bi nom yɛte na gim sɛ yɛte Galestan kwa aduma ka se ha yɛ akɔhwɛ ɔmo yɛ bi wɔ hɔ asie hɔ nom kɔdwi yɛ no ɛnɛ funu na sa afa na de de nom yɛ ɔmo nkyerɛ yɛn de nom yɛ hwɛ nipa akɔ school anya set omu gufi omu nya adwuma nurse fo omu gufi omu nya adwuma e de na ekɔ so man Ghana mu kokko fa chusan ko bom so obenya obi kura pa bo ho ahyan a enne mesim na no na me kɔ afigyaase me hu fita shop bia e wo breman ya police car ya paki o police car e wo ho sɛ ye ho adwuma e de na ekɔ so man Ghana mu o sɛ bia na omo nam kwa so e pa na ɛsɛ ye ende toyin car wo ho ade ne yento mfa nkɔ aban shop yentumi tam yeni Ghana fitting shop ya aban ne dia bia na ye fort kakra bia wo sa no mo to aso ko ka na esi wo na okay ko na hwɛ ko na ku de fiase ko magazine to magazine for region by region wo hu aban cars a apake na no kra de mi hu ade bia na ye metan ma hu golf pa Ghana number plate yellow ni bi green ni bi bo ho minim se Ghana ya use golf minim se Ghana empanyifo use golf e de na ko so man yi mu opia de opɛ because of too many kakra ni penyanti masa Ghana nyo modia o Ghana anyo modia o mbeto Ghana no meja Ghana ho so akọ obia ye de opɛ unyini sɛ menu mienu ntitu ya hemfo wo mudi mu fo e wo ho san sɛ amanyofo yi nam yi na na do ba umi e ba mahama e ba wo hin bia wotime nya okodu aka tsem no kredi ache ba umi ase papa kɔwachi na santam na wo se wo yi adwuma wo Bank of Ghana sika no wo hɔ e betimi de agu o man na ye nkɔbɔ besia mfamfiri ba bia enso ne wo ba ye mo abɔ besia dodo santam na dollar no ba ko e ye 4 cedi ene wo dollar na wo se wo ye economic wizard no akodu 15 cedis enti kɔwachi na bom modern na koye ntotoye se ne be ya Ghana sikasam no ohun se wo hini bi etimi nya okodu na ka sase mu di a kyere ba mi a osofo bi nya okodu mo akonfo yi minim se bia ba mi ntwama se wakosra konfo bi die nanso asofo ntitiru ene ahemfo ntitiru die ombo ba mo na so ohini be no otimi se wonya okodu aka no kra kyere me da se pa ani asem a woken mesere ye wura se ahemfo na wabobɔ wo mo no mo mfa omo ma ko school nko a se bi obi nko school da ba nyansa wonim no enya asem ketoa me nko school bia so mebusa question amenti ase bebira yo mo buku kofi yesua buku no ni akata so wonim se omo so mo bibi wo party mo friend propaganda ase den propaganda secretary entra no kure ese ohine uko gina wona atwa ntora wo busum bekun uko mu soro bekun ko so ntimi nko twa ntoro enkyere nyina woman ni mu ntwa ntoro abranti sa enso amanyofo e betwa ko na yasa mo masase so mo fa nyempuntu dwuma hwe last me hwe video bi yo so ohine bi a o ye toilet wo sunwan na MP common MP akwachina tum se anyi kwa so na ye na wo MP wo wagimi wo MP wagimi toilet no dia hwan na dia asase ne ma ho hwan pa ne ma wasase a wo ni ko si toilet aban ba bia parliament ne kura si no omo fa ho nkrata amra enya nkra hene ne twae no omo de mo se omo nyi no mo fa si parliament no aban asase ben no so otumi krata e wo so e che se wato atua ka ahemfo na de ma mo mu wie so no ma sa so agina omo ko ho e de na ekoso
no mo so agya mu ko na bibisa se onyin sa ahemfo na mo mo kwa mo so agya nkwa anya ahemfo because ahemfo binum nka no kranche binum ahemfo no binum ya ahemfo no hwe da bia me ka se yewura metene so anama sore unti medi nsem hunu nkire yewura wananimo obetelo upa bra pajai so ta se upa bra pa dina mo yebo asante so enti ma obi antena se no wanya de ope e wa asante tumi esire yewura se akonwa no to obi bie mu a won hwehwe won hwe na central market for mai emema ye friends ye nuanum ya won twetwa enam mayankai omunnim nyansa ampo obi o ye business be nim nyansa hwe obi pekoto na ntwie be se bia 150 million afa na obetwetwa 10 cedi anya ne siga nya mfaso sa nipa wei udini di akonwa anadini wura parliament a adwuma obaye no nyasem ketwa na kufa no be di akonwa yesi won hu hia da ene won hu ahokyere da ene onye se da onye da kufa ko mi hu ni classmate o man mu da on fa ni classmate match na me no kwese na me kato mi hu kufa ni classmate otumfo o classmate teacher ni o kyere na de o ho kufa no me kyere teacher fo mo kyere na de no me kyere the classmate baby o ko school o me kyere o Ghana ha ade na se Ghana obi be president ya ni ya hype na be wi kyere no de ensasi fo anya sabe ya hemfu ya mu bi nso na yesa ade ya hemfu no de me se onu ya me pa because wonim se ahemfu no ahemfo no matter how ohene usitie no omubu ahemfo no enti se wohene wo bo ni no tumi ya omubu aka de ya kwani ya ahemfo ntimi ntwa no kra ya ahemfo no ayo omu nya atwom enu na ahemfo no bia ma asore awura wo mutirim ohene bi kura to wo ngunsa eti ne konwa no kura nkasa nkyere no ene wo bie na dwenem ya ahemfo no bia adwena da papa so wo hwe niema bia ya ahemfo no bi ya o ma dwena nkasa da obi kura tumi do ba da wo hene bi na ohene na ko na ko che hotel na naked picture na Appiah bonten enu ntina loyal pap ebe ka se asante we ahemfo ene ma de da ro ebinum no so ta se video sampanyifo bi wo Ghana ha no enya easy so ya ahemfo no mesra o mo se o mo mani mra o mo so na nsase no mo tonton no sem abosom no so na ye o mo sa so mo nko dwatoa na ne ma esai first wo hene ko ntimi nko nanim first kwa no ko konfo ne nton asase mawo obi be yempuntu dwuma Roman for ko hensase ade ambamo mo nyina because of ne nim say omo de wiase nyina kora ebeboa yen enso na ubetwa asase ama Roman ni kakraka ma de school dan enso ma vako school ho be giniska na asase de ma na eden e ba ne say ya ji obi asase de ama wo hene bi enso so minia ahemfo me kase me ba wo mo so a wo hwe manhia o mabande me no kora para me ka kire wo hwe manhia be bande me wo manhia so yewura nton asase bia wo bia no betwa kase wo kwakoto asase wo yewura ho mo ahemfo nkitinkiti ya na mototon asase na da bia na esa kase tie yewura na makama no atum mo nka hwe amanyofo ngensem hunu mu di hwe na no ye chema untu di nsem hunu e wa santema mu ye wa ahemfo ni bia o mo sa ko nchen ko kase o ba kase ye coach no so tia se o ba kase o ka wafunti oba no sabe dada wa ka kire o se wasase no ma me nkotu galamse na memwa o wonya sika no wi ano asefa oni twasidi so tia se ade na ahemfo no mma mo ho so wasase da ho na se wo so wo nton a owiabo edi na kwaso yi omu nyina se omu tua school kese so mo ma ko school kese nka wo hene mum kura ka ba tete ka ba ko school nka won tua school fees nka hanta kokum na ma na nka ode abrewo wo twa bi abrewo na nka obi ko tubo ode a ene wo de wo ye wo hene na tukuro ma kokwaji wo bofo bi tu wa kan bi wa hwe nka wo hene kan o ba ko school a ye new school fees kwame nkoma eye saade no ekoba besi ene free SHS a amanyofo ni mienu wo mo ko ho NDC se me na me sha ase 2014 2015 progressive free ena amanyofo no munyane ma fo ye ntwe mani so omu ba yes free education me podi e be twa mani so bako banana me tena se ready ye no omu mienu nyu obi a na she free SHS ase free SHS kura na se school ayen ko no free ni sha ase 1948 kwame nkoma na yes ade no abrafo no pamo abibifo no bi free school mu na kwame nkoma ko hia o ade ya pamo eno na Ghana na china abae eno odo mu ko good dem pay teacher ni kire o ma de free ansa na 1961 kwame nkoma free school ankasa northern region ho nyina se kwa bi no mo mahama ko bi no mahama po baumia papa ani mahama papa omu nyina ko school free that time no mo so mo de ba no mo enu na nti na me ka yo say asema me ka obi obaji wachi mi onfa fast ni mra baumia papa mahama papa omu nyina ko say free school ni bi ana mahama nso ko free school ni bi enti aya na emo wa say mahama se me na me de bae MPP se me na me de bae
na ba umia wo kabi mi wa wo ba umia papa ko free school ni Satan wo ba me na we Satam na wo MPP we etu ba wo mehui wo mete enti free school na say wo mo kon no omu mienu no MPP ni ani obi na de ba ye wonim say first se me metutu a me kokum na na so ye hanta okurum ho a e wo se me bere wonam because ada ma anya bi no o so bebere se me ye fisherman na me so ye fisherman na me konam ko yina me bere obi se me ye driver ni na me fo me ka me news ka because me so mo betima kire enso ne ye gi so enti ye ndo ye ho amanyofo ne de niam bi ahihye etirimu a ma che se o mpe se ade a na nananom na eya ebo a omo ni nyina na o mpe so mpe so de omo de omo ni ate ene omo ne ma me so asem we edenti na be ma Kennedy Japan waka asem bi wa na ni nyina afa Kwame Nkrumah ansem ya na on de wode atodwa se opa kuno obeka no kure na ya na okan toda ya na amebinum empenasem no na me pese me kan ni okan ye no kakra se na be free ono ankasa ano ewo ho enti na mbisa se what se yese napo ansa na obenya akwanya we nyina no na Kennedy Japan edimu akotene waka ne mrebi won ma akwa Ghana we beda won ma okan se ono de ya amfa napo ama enya de obeye campaign e de ama NPP na we won nsentwofo ene edi nkomo na me kan de okan o say I believe in Kwame Nkrumah although I am Kennedy Japan e ka say ene na ponu so wode ne bae no so believe Kwame Nkrumah I believe in Kwame Nkrumah although I am UP read my lips you can say it until the next day I believe in Kwame Nkrumah yes you see they did a lot of propaganda and looking at Ghana's behavior today we need Nkrumah at that time you can hang me and I will still stand by what I am saying Akosombo testers everything that Kwame Nkrumah did for this country he was over 200 years ahead of his peers or time we Kennedy Japan na me chim tiawa was I am saying that from 1957 to now whether you pick your Kwame Nkrumah there's nobody who has led Ghana and protected the country or developed Ghana more than Nana Addo Akufo-Addo we na podi na obeka ye no eti Kennedy Japan de na meka na me nchirim na sama wo kan nyina ne se on de opa obeku no opa afa ne sen bia so o kan ne prenye prenfa mampa nyini bia ni hono a oba ya nimdie nyansa ene amfama ene odo e de ma country no na owo bi kire e kire Kwame Nkrumah even though ofri UP ase e ye fi akoto papa na beti UP e na ye MPP nanso no kra ba akopɛ Kwame Nkrumah dwumadi a obebode amommen no ono de abere bia no ogina Kwame Nkrumah afa obie no obetimi di atoto no na ene no kra nka ehia obi otese Kwame Nkrumah na se de omansi kono aba befa Kennedy Japan no ana na ponso se mu Kwame Nkrumah no fi so man yi ba ye no empuntundwuma ne se de ya bu aman no mu Kwame Nkrumah no mpo no onto na na Addo Akufo-Addo master ya se won the support to napo so man fana ma wonye campaign baabia wogina ni akwada amede ne bae nso baabia wogina ni ekosi nana ohun se ebetinye nya nsaso bone dunia MPP na me nka se mchiro MPP fo nkrofo bi a o mpe so mche so mo ye smart osono eba wo ye dai wundim no papa ntape ana ma me ntape anse ba omiya so aka bi se omo first year ne ma me na metima kaka no na me na metima twika no na driver ono akire wo kaka e de ka akopem wafa ho akọka awura ho se wonya ade ono aso na kire wo ana na so aka asempa o ono aso na kire wo se na na nya ntwanwe wo gistia no bibia ye papa bia de wo ba omiya na aye digital me na me ye but the be mine economy dey aye mo ba omiya se mo ndin bi se wo ye Mr Digital se na no mensia sa na no kai Mr Digital kan nso na nka ye so ye economic wizard bibia ye bia no na be de enye bia no nyo na aye dollar na ekọ ai ena wo gistia na fi opanyinsem ebi na ekoso ne first year ne ma obi na wono di hu adanse se yemfa mbra no kura no e hype Kwame Nkrumah wu na wonya ntu nansi platform so kura no wo de se Kwame Nkrumah na yemusa so ye de ma no obeda Ghana fo ase wada MPP fo mpanyifo ase ana a wa sha se toto bombo no ye kukuro mponi ne besoa ne mpa ya me bo ne se nyame mmoa no na nananom nta na chi na po MPP fo ntimi wi na MPP fo anwini a me da che bi o me wa na chi ngoma de ahyere no wo de wo te ha behu na wa personally wo fira betime nya nsuanso bo ne wa MPP enya nsuanso bo ne sei
Sebe kasa wo hwe wo ho kasa bibebe no de mponso ba wo pa ena ye won krofo bebere wo ho akasa ho ode ma wo mo ena omu fie no omu te na omu de omu akoma ko omu yire no omu ma so no omu abusua so no enya Ghana ho ha se ye wo mema bi wo ho omu ntimi nware ware no omu ntimi nware ne che se ono peso wo kire se me na me ye bema me na makoma so ade bia meka no oba beja ho Ghana se wo so ba fu be di Ghana anim obeboa Ghana anim na wo se wu nyansa na wo fie no na wo de beba ana nsem bia nkrofo ka ne social media na wo de beba be tontokwa wo social media de a opanyi gina ye mesere na pose wanyina ye why wanyina ye pa because se wo be ye Ghana sei pa de a ohu abufu obi nto ade ba ko ma me de pe o papa asem oni mo papa kro anyima badu ade ba ko me de pe na asem no waye wo hene nanso no eba manwosemu na ye manwoni no gya nanim a otumi ka no kore kire wo waka bia kye na na do pen ahawa me ya o so baba ye nto aba waka npi so but umba ye ya hanu a mi hu ya hemfo ne sa on say ya hanu ye mpanyimfo bebiri na pesikadie obafra nana obani o me hu akire mi na on sende me kakra na nwe na aba nti next time wo ya de we na waka akwanse ne wura eti enkramofo wa de bi wo mo ho de bia no be sen enkramosom won hwe a mekọ bi ansa na mawu no kre pa na meka wasi ye ko firi nyame nyame ye ne yonko akrisofo si ye ko sum nyame obi a wo sum no no oda no won so de kura wuntimi nyane no aduani da ho no se mfa ya wuntimi fa won san kan ba wadamfo ni obi a wutimi frɛ no wo frɛ ne fo so no nyane kura betimi aduani no wi later no frɛ me nyame ba wachi o me ba na we no omo de madi mi kɔ ngobodua nti akristofo ene nkramofo enyam som no difference wo mo ane ye wo mo oman mu wo mo oman wadwe so mbebo oman ene wo mo so mbese oman ne do so sen wo mo mbese oman no hede bia meka me se ye wura ahemfo no mu gu hoi so mo ye 300 a metima ka se bia mu 10 pe ene do papa 10 pe na wo si wo wusisi ampo asem ka owu a ni gina bro bede no wagina ho dem ho de obeda akọ wo ye ho hwe ya enye yie etu wo kan wo nua no wo de ne kwa aduro to se wo kwose no ana won keka nsem hunu kra ne yensere no die na obenya die ade pa na obenya me metu osisi yi se wo daduo me wo te wo se wo tan me se me nwu a me busu me de bema wo me ka be ne de bema wo ni ho enti me wu a me ba wo ho me busu wo ho but if you get to a bubum de wo kan so obi nso tan pa obenya nka obeda be so yes black power enti di na benya de ma bra pa wo hwi nim podua ye mfa ma fugu ye mfa ma de wo no enti wo tan me no bagi de ne kra de ko so obi timi be fa wudin no kra na odidi enseboni ono ne be kasa ofun so onim se black power no na oji wie na nipa so ba ofie so abende ho ne asem no enti me se me woni wo frɛ me video call hwemanim kunu se mea send wa de ma me wo kwata ba bi ne kwa ye se otisha wo cha wo frɛ me medidu atem cause obi timi ka se me ye konfo boso ma ne nam kra me hu ne da wagimi wo ye konfo na isa wagimi wo ye jimifo ne na me kana fidie we so susuma ne na wonim no ne nam sei ye betuma wale oba chichine na nim de na brɛ wo abrɛ wonim oba do ensi e nipa mienu ne tu anamon e kristofo nsem hunu me wasi yankopon ye mframa ye nhuno hwe unhu nyame ne ne nam ye sei obi enhunu bɛda na nante to obeku anu so obeku obɛsɛ anu so obɛsɛ ye nya de sa ade a wonim no enka sɛ wo ye konfo na unhu obosom da chini kopa obosom no ade kronti abosom de ho asie no bibi nkoye okay any 40 days me hu me bosom no kwese na me ka kyerɛ any 40 days sɛ wono na ane ne ye adwuma okay me no nam de ntra me hu ne de na sɛ no ayera wo sɛ gɔhwe no enti akonfo sa enti akonfo ye yusu fat akrisofo yusu gidie because nipa no ne nam hu no nim no nyanya gidie anke akɔfa boɔ adi container mua adi bo kuma ebo ene kase ne enu ebe TV so no me pebo bi akura ati se pizza adaka ketwa no yakofa amenu kwa container adi esi ship so amedi abama kroma asofo akọ airport ayi susie gina bia hono mo tema hodo mo nsa akọ ugu ayi container so sei abompa ya gubo no so ami abie container no mo de mo ni ahwabo ni sei yatu amana ama na dan kwakufu ado akoso abuo no $1 million ebo no ekoto design ama de yato amana no se no ne edi tu foundation
Ni Esi Cathedral. Menua manne menkyere Ghana fo akonfo enkramofo say yebesere omo se omo yira omo nti omani wonim se saa bo yi a aban yakoto de aba no ye frɛ ne bonsambo wo Ghana ha eno na nkramofo ko meka omo kwatwa ho hia we gasa mani bo na e de gasa ho mani e de ha gasa ho mani bonsambo eno na okwa ahemfie ye guso nsa ye dane bia wo so ye boso mpa yo menua Israel dey say omu nsa bosom bia wo hwe na bo nkonya wai Mese bonsambo panyi bia onim nyansa bia o Ghana wo hwem bia nim se e bonsambo ho asem na wo kan eno na wo besi dan a ye de hye asase na se ena nkramofo twa ho hye o meka no ema nipa pimpim ko wu no ona se nkramofo de nya bonsambo bonsambo menua bonsambo Blackstone no mko twa me na meka kire o bonsambo e ba ma nkramofo ya baburo o mo buru me se no kura se na meka kire o mko ehwe mu no bonsambo sa na ye frɛ no ba wono no nam se Arab country no obo di fufu de ma sa na mo frɛ no sa de frɛ no sa bo no sa de frɛ no bonsambo ukwa hemfie bi wo ho ukwa bosomfie bi wo ho on se uwura me fie ho a bo se bo black bi da ho bonsambo anya pata black na bi na ye de be hye for me when de na nya black na fita hwe e be TV so ihu ye ne de mi si ya penti a wo de entrance Ghana sa bo na be dan na sa katudua no kra obesi no anya tunumu fo na de bo no ma no ana ma sa to ma no wo ko to ni zampa chaw mi si tunumu bo katudua na obesi no wo be ko akwa dan Kristo ni be na be ko akwa mpaye omo bebo Danka Williams ni anya so mu nyina amoga Danka Williams na so na ne de he onu kra na so Accent Chapel akwa de ho no na so dan Kristo sin katudua no obesi no no na so dan na otim no enso sin katudua yo obesi mi si tunumu fo katudua no musi mi na me ka se me o kire o fo mo fan se ba bi enso nko o meti mi ko twa mi ti ne kra na maka no ko fo tuda kra se twa de ti wow nana yen sorry so se no se Ghana dia enti se obi abetima ko wale ho ti se tunumu fo akotu omsika so mo wale betima ka so ompere ma no wale na o se ndie ye nti Ghana ha na akufo do be ka kire se wa hye Nyankopon bo se nyame ma ne be president obesi kaduda u free so na obesi o so oguguso we to be wi ansa na free so ana ndie o mo ka se wa mfa kaduda nyina PPD mo wo so wo no besi kaduda ma nyame tunumu me na me ka kire tunumu dan no osi ene lesbian ho dan no osi no ya de black power be come black power ya sorry so ya nko be bia ya ginam se be fo so medin se mhuna kire ya so be kan se mhunu sa se no what aso gina de oje maybe mini odi nkomo na da so gina de gina se NPP be di nkunima abayi abaya ye betu se etene ba wo se me kire wo mo se suban na wo mo da na di no hwe ye be ka 5 months se aka 5 months na eto aba o ye budget na chi no wasa akwaje bosia wo de be campaign na de be de ha bosia na akwaje be campaign na de be de di enyuma wo to se na posi wa friends na kufa do ya adwuma che obi a ba mo nkromota na so sei 7 years o no mo ye ku tia no e se wo twa 8 years adwuma be no peso ye ana wo kana MPP din ma na wo kana kufa do din o mo to mbo na yem sakura se ba umie na adwuma se na wo gana ha na kufa do na ka sakura ba ye tigo nam nim se kufa do dia e so tigo kura wai as a government u company kura gu government mu u company awo agu na adwuma be na wo gana ha hwe kana Japan nyuma hwe cheda mu nyuma omo ba umie kura so no na adwuma be na wo na friends akufa we NDC ni mahama on so adwuma wai muni adwuma mumia adwuma so obi nya bi so mo ye fa Ghana mamo wo mo ma bia adwuma na se be mo kwaje nkrofo bo sia de be bia adwuma ma obi ye bi no mo fa president ma wo mo nyane o mo na de mo nya mo na mo kwoto ba mo to aba de ma za nkrofo no nkrofo de wa mo a wo fi so mo bi o mo adwuma yi cheda yi mo nto aba ma no wo twini mo tan nya de am beto ama no mo de mo ni ma ne wasono ni kiriye no se ko ba obi kan se de kama be gina wo kro beto aba de ama nsan se mesre Ghana fo se obi ntan MPP obi ntan NDC obi ntan obi a o mampanyi kofo ka asem bi o se hwe wase tenam ne to waba ade na yenso obi hwe si efi se ba mo ye na be so na hwe a enye masem ne mo ye hwe na dwuma wo ne entoma no ne hu so obetima ye hwe na ano na social media mi hu video bi funa ni fo bi a o mo se akonta e president asa agro no mu die me se asa agro wo de ye mo mpa ye na ba o miamra ne nhwe se na nhwe kura de na no to o chansi mo obetima ka ho asema wo de se ya ne yiri panyi ni ho o da ba social media da
Enye friend ni ya no de nam social media. Nyammo abotre. Nyammo abotre say. Me mpa no kure ka. So ti ase. E say de obi e bedi ama friend ni fo social media so. Friend ni fo hwa. Omo so ye Ghana fo. Sha agogo duma mu ni ko di agogofo. Duma de omo di but omo so ye Ghana fo. Nti omo so di dia. Friend ni fo ye Ghana fo. Oh, ye wo Fulani fo omo ye Ghana fo. Da bi na wotu ye ka Fulani a wo kama Ghana. Ye ka Fulani a wo kama Ghana. Tell me say ye wo bi a omo ye Fulani ni bia no ofri Ghana. Fulani ni bia no ofri Ghana. Abuja. Masa. Ya fancy nana. Ye di say. Ye me fancy. Chechem gugo we. Che Fulani fo ofri Ghana. Oh, Miss. Ko be so. On say, obi won kura ofri Asia, India, any ade. But obetimi aben naturalize e dia magana no. E Fulani ni be na hu so naturalize ye. Ye wo Fulani fo bi omo ye Ghana fo pa. Wey. Oh, bia na wo fo Fulani fo be na wa pick on life no de kan ntwe so. Ti se me be kon kramo yi. Me be kon kramo yi. Se me kon kramo a kire se me ye mampurusi ni. Ana me ye frafrani. There be. Se frafrafo bi nka me mfiri nyame. So ti ase. Enti se obi pick me si Fulani fo wo de gogoi. Se gogo kwa me nkroma ka nyina. Ndu gogo Fulani fo ebenya. Gogo ni e ho be mfiri. Enim se Fulani fo no e bi firi Niger no Mali no ehwa na wo kan obi nso mu anya no kure menua anya no kure na me ne black power me di ni sie na ma sorry so na ma ko yanka no kure o wa ya de nyame Islam yanka no kure ne masa Ghana na esai no esai me no bi no di mo bia wo baba president me so baba MP eduru ameka che se o hia wo fa se ka ngo ba no because tama ya president na wonye nyame mu abotre abzi anya fancy ya fancy ni sorry so na yenko o ma no ye me no mienu nyina adia aya mama ye nyire ye ho na ye mbie ya no na ye nka no kure a plus menua e say gini ho ase makosi say so muguso na no the last time empanyimfo na wo mo dada no nyuma na ekoso no ebe kasai no no mama yehu sesika no wo mo aye rufi ni nyina so ni nyina na na liki no o ma enye ne se do mu siesie eno de ye wure siesie enne ma na no so wo mo je tax no wo mo ja acha ya na wo mo je ye to be frank with you semetia siesie mi ntimi nkasa ne ma no wo mo yi ana wo mo nyi eno de minya eni hu asem hwem ye be ye fu video no next yi bia no na hwem Ghana asemba na ye ja koda asemba na ye ja na akoda asemba na ye ja na akoda we de ye nya ma ne nkoda nya ma ne nkoda ana MPs no so wo motu asika no mesa akoji hu akocheke oh MPs no ano so ho asem ma me nka no de me wo kakra wa ma me nka nche na ye nko ewo aso asemu ntaka watua bi di se wonya list no kakra bi ana me kasa me napo de ko ba yeni emrahye bedwafo na wa Ashanti region ni nyina no obi atua ya nya ne sa onya ne sa ya ko bon sa wa yi ase de ode ba me ntwere odi nye hu to ode aba ense eno no mu nya jiska ya o mu nyiji mo from sa Ashanti kokos o mu jiska ana no achin individual bi ewuo wo mo emrahye bedwafo mo tutua bi yewra ye mo amo ayi my friend say so me ba Ashanti region MP so me say o me 47 and sika say no 47 million de ba na so mo de say ne ba Ashanti region MPs in sika no mutua no little over 1 billion na 1 billion sense oh and make us 1 billion sense am say 20 something million apo na yenje ba ku bi ntua 1 billion sika o ma be ebi kura tua ma na boro so enti hifo na ho mo ba force chairman sabonsu sei one na yire wo mo tua bi muntaka wo tua bi enti se aban mu ne ye ka se yen san ne enyi sika nkoto lankrusa mo na obi amfa be to 1 billion to asia enko mo enyi nkotuma na se ji se na ya enka ye wura ye wo wo adwesu enka ye de be ko enkran na ko wo kwam hwe ara ma mo so mo ya aburo wo ko fa 20 million se 25 million e de abasi ye mfa nyeji o ma ya de pa ye nim de be ye na yakọ eda mebe bia be so skate and blast se mepe wo mo individual mo se de tua ni bi no ani sika wo mu nyina nso ko tua no mepe siga na nkasa yie pa na me de abro ya so ne akomedi ene ebusia pani owusu aduom ye mo nyina mu ene hwe sebe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bekwen bodi atwede na se kofi nro ni ya aben ntime nyina ni mu ampata na wo yade ya